Christ and I know Christopher. You're the two as me. About Pies, I saw you at a session at Bibia. Oh, and talk one table the first ask me so I have this idea. Said the way for so soon from and a month from the Mamma Quaba. We are Bible said the Yakman crow and I will do with us soon. Amen. But to also work here to the Methodist 73. LHB 73.
so ɔpa yɛ saa bɛ na sɛ ɛsɛ fɔmɔ a wɔde ne adoma wɔbɛkyerɛ ase ahyɛ ne din ɔpa yɛ saa.
ma bɛ mu yɛ bi akɔ yɛ koto sabo wɔ ne wɔahyia bɔ sɛ faako abɛn no anaa baasa ahyia mu wɔ ne ɔbɛyɛ wɔn bisa bɛ ama wɔn awurade de wɔn ko a na obisa wɔn ne de wɔrɛ fi wɔn nkyɛn seesei sɛdeɛ ɛbɛyɛ ama wɔn na to wɔn ho kura wɔn bidiɛ wiase mu ne nkwa a ɛyɛ awie wiase a ɛyɛ dɛ amen awurade mpae.
Die erste Bibellesung handelt von Jesaja 58, Vers 9 bis 14. Jesaja 58, Vers 9 bis 14. Dann werdet ihr zu mir rufen und ich werde euch antworten. Wenn ihr um Hilfe schreit, euch antworten, werde ich sagen, hier bin ich. Wenn ihr aufhört, andere zu unterdrücken, mit dem Finger spöttisch auf sie zu zeigen und schlecht über sie zu reden, wenn ihr den Hungernden zu essen gibt und euch den Notleidenden zuwendet, dann wird eure Dunkelheit hell werden. Rings um euch her wird das Licht strahlen wie am Mittag. Ich, der Herr, werde euch immer und überall führen. Auch im Binnenland werde ich euch satt machen und euch meine Kraft geben. Ihr werdet wie ein Garten sein, der immer genug Wasser hat. Und wie eine Quelle, die niemals versiegt. Was seit langer Zeit im Trümmern liegt, werdet ihr wieder aufbauen. Auf den alten Fundamenten werdet ihr alles von Neuem errichten. Man wird euch das Volk nennen, das die Lücken in den Stadtmauern schließt und die Stadt wieder bewohnbar macht. Der Herr sagt, achtet den Sabbat als einen heiligen Tag, der mir gehört. Entehrt ihn nicht dadurch, dass ihr euren Beschäftigungen nachgeht, entweiht ihn nicht dadurch, das Reisen oder durch Arbeit oder irgendwelche Geschäfte. Betrachtet ihn nicht als eine Last, sondern als einen Anlass zur Freude. Dann werde ich selbst die Quelle eurer Freude sein. Über alle Hindernisse lasse ich euch triumphieren und ihr könnt den Ertrag des Landes genießen, das ich eurem Stammvater Jakob gegeben habe. Der Herr hat das gesagt. Das war das Wort Gottes. Praise the Lord. Our second Bible reading is chosen from Hebrews chapter 12, verses 18 through to 29. Hebrews 12, 18 through to 29. And I read: When you have not come to a physical mountain, to a place of flaming fire, darkness, gloom, and whirlwind, as the Israelites did at Mount Sinai. For they had an awesome trumpet blast and a voice so terrible that they begged God to stop speaking. They staggered back under God's command. If even an animal touches the mountain, it must be stoned to death. Moses himself was so frightened at the sight that he said, I am terrified and trembling. No, you have come to Mount Zion, to the city of the living God, the heavenly Jerusalem, and to countless thousands of angels in a joyful gathering. You have come to the assembly of God's firstborn children, whose names are written in heaven. You have come to God himself, who is the judge over all things. You have come to the Spirit of the righteous one in heaven, who has now been made perfect. You have come to Jesus, the one who mediates the new covenant between God and people, and to the sprinkled blood, which speaks of forgiveness instead of crying out for vengeance like the blood of Abel. Be careful that you do not refuse to listen to the one who is speaking. For if the people of Israel did not escape when they refused to listen to Moses, the earthly messenger, we will certainly not escape if we reject the one who speaks to us from heaven. When God spoke from Mount Sinai, his voice shook the earth. But now he makes another promise. Once again, I will shake not only the earth, but the heavens also. This means that all of creations will be shaken and moved, so that only unshakable things will remain. Since we are receiving a kingdom that is unshakable, let us be thankful and praise God by worshiping Him with holy fear and awe. For our God is a dwelling fire. This is the end of the second Bible reading.
asɛmpa no yɛbɛhu afiri Matthew ti aduonu kyekyɛmu a ɛyɛ 14 kɔsi 30 so. Eti aduonu kyekyɛmu 14 kɔsi 30. Mama yɛntie Awurade asɛm. Na ɛte sɛ onipa bi a ɔretu kwan akɔ baabi na ɔfrɛ ɔno ara ne nko a na ɔde deɛ wɔwɔ hyɛ wɔn nsa na ɔma ɔbaako talenta mu na ɔbaako mmienu na ɔbaako nso baako sɛdeɛ wɔn mu biara ahoɔden tie na otu kwan na ntɛm ara deɛ onya talenta mu no kɔɔ de kɔyɛɛ adwuma na onya ho talenta mu saa ara na deɛ onya mmienu no nso kɔnya mmienu kaa ho na deɛ onya baako no deɛ ɔkɔ kɔtutu fam na ɔde ne wura no sika no sie na akyire no nkoa no wura no bae na ɔne wɔn bebu nkonta na deɛ onya talenta nu no bae de talenta nu kaa ho baasɛ owura talenta nu na wode hyɛ me nsa hwɛ manya talenta foforɔ nu maka ho ne wura no se no sɛ mo akwapa ne nokwafo wadi kakra yi ho nokorɛ mede wo bɛsi nneɔma pii so kɔ wo wura anigye mu na deɛ onya talenta mmienu no baa sɛ owura talenta mmienu na wode hyɛɛ me nsa hwɛ manya talenta foforɔ mmienu maka ho ne wura no se no sɛ mo akwapa ne nokwafo wadi kakra yi ho nokorɛ mede wo bɛsi nneɔma pii so kɔ wo wura anigye mu na deɛ onya talenta baako no nso baa sɛ owura minim wo sɛ wonyɛ onipa a woyɛ den a wontwa faako a wonua na woboaboa ano faako a wɔmfa mpetee enti mesuroe na megye wo talenta no mi kɔsie fam hwɛ w'adeɛ nie ɛna ne wura no bu ase no sɛ akwabɔne ne onihafo wonim sɛ metwa faako a menua na meboaboa ano faako a memfa mempetee ɛneɛ anka ɛsɛ sɛ wode me sika no kɔhyɛ sikasesafoɔ nsa na meba a mabɛgye m'adeɛ ɛne ɛho nsi ho enti monye ne nsam talenta no na momfa nkɔma deɛ wɔwɔ talenta bi no na obiara a wɔwɔ no ɔbɛma no na wanya aboro so na deɛ ɔnni bi no deɛ wɔwɔ no mpo ɛbɛfiri ne nsa Awurade asɛm ni. ɛna wogye ne di Amen. Benjamin Chancy. Emze ene akenkanse no na papa bia no a wo tu kwan. Na papa bia no the talent no obi. Eso so no na bae na third reading no say ankaye Luka ensempati dumiensa imudu edikosi dunso Luke chapter 13 verse 10 to 17. I say na ọchịchịchịa dan bi no omega na hye na ọbaa bi wɔ hɔ a ɔwɔ ahommerɛ honhom mfirinhyia bi wɔtwe na wapono na wɔntumi ntene ne mu koraa bo na Yesu hunu no ɔfrɛ no na ɔsɛ ne sɛ ɔbaa wɔsane wafiri wɔn ahommerɛ mu na ɔde ne nsa gu ne so na amono mu hɔ ara ɔtenee na wɔyɛ Onyankopɔn ayɛ na hyiadan ne mu panyin no a
ɛyɛɛ no ɛhi sɛ Yesu saa yadeɛ homeda bu ase nkurɔfoɔ kurokuo sɛ ɛna nsia wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ nnipa yɛ adwuma ɛmu na mommra na wɔnsa mo yadeɛ na ɛnyɛ homeda na Awurade buaa no sɛ nyaatwomfoɔ mo mu biara nsane ne nantwie anaa n'afunumu ɛmfiri n'adididaka ho ɛma wɔn nkɔnom nsuo homeda na hwɛ ɔbaa yi a wɔyɛ Abraham babaa a Satan akyekyere no mfirinhyia du-nwɔtwe yi ɛnsɛ sɛ wɔsane no firi kyekyere yi mu homeda na ɔkaa saa no n'atamfo no nyinaa anim gu ase na nkurɔfokuo no nyinaa ani gyee anuonyam a ɔyɛɛ no nyinaa enti amen. Tibesiesie a wonye tie Onyankopɔn asɛm wɔ bere a yɛto yɛ Methodist 157. Onyankopɔn na sɛ Awurade sɛ ɔnsiesie wo fa mma n'asɛm a ɛreba ɔma w'aso a yɛde tie n'asɛm ɔma w'akoma a yɛde gye n'asɛm mpaeɛ no ne Awurade asɛm sɛsɛ yɛafa mpaeɛ bɔbɔ adom Nyame anada nso so yɛde w'aseda ne w'ayɛyie ma kyerɛwsɛm a ɛte asɛ sɛ w'asɛm mma na nsamfo nkɔ adom ahemene no no ade sɛ abɛɛ dwumadi a Onyame hyɛ sɛ ɛna bɛyɛ kasa w'asɛm nyɛ nhyira mɛnyɛ mpagya mɛnyɛ adi amemfa ma wo ba tumi biara mfi wɔ Awurade ne w'asɛm ne ka ne ne tie bɛdi asi yɛka ne hyɛ wɔ Jesus Christ Awurade pagya wo pɛ nkoro pɛ ɛka sɛ ahyɛ ase ade sɛ bɛsɛ mpa awie no so na ayɛ kokoro yɛne wase sɛ wɔteɛ no ayɛ bɛsɛ bisa ɛwɔ Jesus Christ ne tie amen. Abusuafoɔ ɛnɛ dɛ asɛm a yɛreba bɛdwendwen ho ne botaeɛ yɛ God's life against church tradition. God's life against church tradition. Onyankopɔn dɔ ɛne sɔre nhyehyɛeɛ a nasa so amammerɛ. Ewiase a yɛwɔ yi yɛwɔ mmara bebree. Mmara a ɛwɔ wiase no boa ma yɛn nyinaa yɛtena ewiase asomdwoeɛ mu. Obi a nyɛ deɛ ɔpɛ yɛn nyinaa yɛ deɛ mmara no ɛma yɛn ho kwan sɛ yɛnyɛ. So there are rules, there are laws in this world that ensure that all of us be
behave in a civil manner. So and you walk a mamma and then a quiet say I'm my boy brother. We also have culture that ensures that we behave in a particular way. So if you behave according to your culture and somebody knows your culture, the person is able to determine that you come from this particular place. Now, say you share and share your own blessing. Now you share your mamma and the attitude. Since I share a mamma, yet the man generation and the no one should the more member, no should the more member, and only a friend of tradition. So tradition has to do with the practices of a group of people that are handed down to successive generations. And this is a lawyer from one law tradition. And Rano, or Mamma Mary. Oba so your church tradition. Your group someone, your family tradition. And just a quiet bushano faso your manema, almost the agent Jimma, then Jimma to the agent, no with the agent number son, and no any friend tradition. Now, I was someone who will say, sometimes we follow tradition without much understanding. Everybody, a man ye kiso, ye sharp of so many so, as you say, that yes, the act be no answer, the battle says, I'm weird. Yes, yes. I told them this is what the tradition is not progressive. A man and my two pump. And the I'm bringing on. No, I'm a tree and quay. I'm a brabot a pig. I'm not many people. Sir, see, I shall think answer my just be one. I think I have from Hebrews 1. It paints a picture of how the Jews perceive God and how the New Testament believers also perceive God. Say, I think that's my touch with you. And my who said the Jew follow no more than the and the years so about fulfilling if you said or say, I never seen a people on a map. I be pass when I go on Kasa and also maybe a book and this slow. I be telling you. Na sa walk on the walker and no. Every power in a couple of Casa was swap, the point Casa and Job and Casa, you're doing this and me. Was there any sad problem about in other words? Jew for so much in me one. So much in command. Omo Kenya me said it was so far. Nyame said it won't. Nyame said it to the man. God is so transcendent. He is not immanent. Amen. Wo chichi bi wo kasa e ma sase wo so. Wo pe no a wo yo jaframa be mo ahye. Was it ever? Ba. Jerusalem. You have come to the city, the holy city of Jerusalem. And what year? Yamfaya didn't see Yankupos send the moon. Open no bekum, open no obeshi. Asasiba was so. Never get a sea and so. Oh, Yamia, or Yellow. When Yamia, the butcher the food. When Yamia, a doye a dosh. When Yamia, or Yellow one, or put you from. Just when you're mere or yet transcended, but Osaya immanent. When you're mere word teaching, Nelson Osaya pain. That is the portrait we have as New Testament believers. Hallelujah. Enti Sasani Hulu Yamia a boasso ama a choir your faso. Na yedi
amammerɛ so no ɛno nso so ɛsesa megye sɛ mote deɛ meka asa sɛ wohu nyame sɛ ɔyɛ nyame a ne hu nko a ɔyɛ nyame a ɔkasa a ɛbepɔ ɛwo so nko a ɔyɛ nyame a yɛntumi mmɛn no a relationship with saa nyame no yɛ sonko ɔhu nyame nso so ɔyɛ nyame a ɔyɛ agya wɔyɛ wɔdɔ wɔyɛ ayɛmuyie wɔyɛ otumfoɔ nanso yɛtumi bɛn no a ɛno nso so ɛma ɔne ne nkitahodie no ɛyɛ sonko na ɛma amammerɛ a wobɛtoo yɛ amammerɛ a ɛwɔ asɔre no nso so ɛkwan a wɔfa so na wodi so no ɛyɛ sonko enti yɛkɔ the gospel reading a mekenkaeɛ from Luke chapter 13, 10-17. Bible said, Yesu Kristo ɛkɔ hyiadan mu homeda ɛkɔ kyerɛkyerɛ. Na wɔkɔ hyiadan mu homeda te aseɛ sɛ saa time yi na ɛnyɛ akristofoɔ homeda. Ɛnyɛ akristofoɔ hyiadan mu wɔkɔɔ. Wɔkɔ Jewfoɔ hyiadan. Sina. Na Yesu kɔɔ ɛna wɔkyerɛkyerɛ no wɔ hunu maame bi a ne mu abu wɔntumi tiri ne na ne mu abu mfirinhyia bi wɔtwe wɔbrɛ yie paa maame nso da biara wɔbɛhyia dan mu ɔbaa na ɔkɔ ɛnti Yesu hu no na Yesu frɛ ɔde ne nsa gu ne so ɛbɔ mpaeɛ maa no ɛna maame no ne mu ɛtenee na sɛ wotie akenkan nsɛm no yi a ɔse hyiadan mu panyin mu a deɛ Yesu Kristo yɛɛ na ɛyɛ ɛyɛ n'ahi enti sɛ wohwɛ kora pa deɛ hyiadan mu panyin no kae ɛnyɛ amammerɛ anaasɛ tradition a ɛwɔ hɔ wɔ pɛ sɛ nipa di so na mmom ɛdi nsɛm nti France kakra a Yesu bɛgye nti wɔse enti wɔn adrɛse Yesu ɔka kyerɛ nipa sɛ montie yɛwɔ nansi a mobɛtumi aba ha na mabɛgye ayaresa ɛnyɛ homeda ɛna ɛwɔ sɛ moba ha abɛgye ayaresa na Yesu Kristo sɛ naatwɔfoɔ mo mu hwan na homeda mu a wɔnsane ne nantwie anaa n'afuo mu ɛmfiri n'adi daka ho ɛnkɔnkɔ no nsu na Yesu kaa saa ɛfiri sɛ Jewfoɔ homeda anaa Sabbath ɛyɛ adeɛ bi a na ɛyɛ sonko ɛde ma wo saa da na obiara nyɛ adwuma na Farisifoɔ mpɔmpra kyerɛ sɛ wodu wo tirim na wo tiri ɛtɔ wɔhwehwɛ anim na wofa a woayɛ adwuma woayɛ bɔne ana Yesu kaa mo sɛ moyɛ nyaatwom afiri sɛ mmerɛ a wɔahyehyɛ na ɛnam so nti nipa ɛbrɛ no mo hwan na mofi a mommoa ɛmmoa wo you liberate your animals to go and drink water. Why can't God liberate somebody who is suffering, who is under a burden of yoke? Eti Yesu Kristo esane maami wɔse ɛbɛ a wɔka saa na atamfo nyinaa anim egu ase na wo a na ehyia hɔ no ɛde anuonyam ɛma Onyankopɔn wɔ deɛ Yesu Kristo ɛyɛ. Hallelujah. Anema mmiɛnsa ɛna mepɛ sɛ wohyɛ ne nso. The first one is that human life is important than tradition, than faith, than money or pride. Onipa ɛnkwa ɛho hia ɛkyɛn nhyehyɛeɛ biara a ɛwɔ wiase. Life is important. Life is paramount. Eti sɛ ɛba sɛ wɔn sɛ wobu mmara so na wɔde gye nkwa a ɛyɛ ayɛ wɔnyɛ ne dɛm ekum nipa. Life is important. There is nothing that you can take to replace life. Wọ́n tún nípa bíbí à ń ṣe ẹ̀kọ́ ẹ̀yẹ́mú jà. And Jesus taught us this lesson. Esi wo nsusu yɛ Abraham. Si a ne mu akɔ mfinhyia bi ɔmfata sɛ onya na yaresa. Life is important. Etu wɔ ha
na wo do bi kwa edi agora hweniye wankasa mpo wo kwa sɛ wo di agora yie sɛ nya wo dia onyame na dia fam you are only a caretaker, a steward over the life that you have. They are just to be say all traditions are a shadow pointing to Jesus, who is the reality. So you can't amamre, you can't say I know all Satan nina na to say the person. Susuma epi akọ Yesu Kristo. One ye adina. Eti so what kind Colossians chapter 2 verse 16 and 17 or say, therefore do not let anyone judge you by what you eat or drink, or with regard to a religious festival, a new moon celebration, or a Sabbath day. These are a shadow of the things that were to come. The reality, however, is found in Christ. Was say, men will be and share and lamb, and I will be good for the woody, and I the winning. What fasha woody, and I would know. What fun is a young woman, and I die and your woman. Was a sad no way united is this suma action at the teach you. That's how they teach you. You know Jesus Christ. And the Sabbath now. And now we make that one not share them with Penino. Why you don't say you all go Payama and now all come once. Jesus Christ is the reality. The Sabbath is the shadow. And so attention is no more paid to the shadow. It is paid to the reality. Hallelujah. Amen. Waiting out to walk in Romans 14, 5 and 6 at the account. John chapter 1, 17 should be catch you. Say, and Melanie and Moses to the buy now don't name the last point, and the person would be a coffee and he said, God is ready to break protocols for your sake. When I go up, I am to say, and she said, yeah, and Mara. Among many of us, if you be a woman who said, oh, Jimmy, now who you are for with you when you see, when you are a son, or Pega with you, now to your foot or Pega. This is the God that we serve. He is ready to break protocols, boundaries for our sake. No limitations anymore. Hallelujah. 18. Susahabado Revolution Oka Dynami Yeda Eti Wanyakupo ye Wanyamedwa Watitoa Emuli Shanya Sonyamekso Yotumo Never Hunyamisa Wanyamoto Hunyamisa Wanyawecha Unyamisa oye wadafu Unyamisa oye wade yina na se na wo se Awurade dwiri afesuogu na wo te wo a bebe sa wanya ya na ebre na ensu nti se ne preso a abawosu enti me maame ane me nuano enkankan ne abusua ena de wo de asida sonko ebele Onyankopɔn awo do nyame aye onipa do no Nyankopɔn tumi twetwenda do nyame ye ene ye bon tete more na mo so Onyankopɔn do efisɛ nyama bebile wo wiase a edi ye hwamo na Onyame do de edi ye hwamo ta. God's love does not disappoint. God's love is dependable. God's love is trustworthy, and God's love is available to all of us. Say yes, so ye de hochia onyame ba ye mu muase obeba yesu adane yese obeba yare wo adane ye nichie na kansa ni papa de hi ani ahoya epeso si ye hyebu panya
wɔnyame a wɔka yɛ ho na ne din ne Emmanuel ɔno ɔne ne nkurɔfoɔ na ne din ɔbɛbubu pɔkyerɛ nyinaa ɔpɛkyerɛ sɛ bia korɔ ne abrabɔ ayɛ adansedie wɔnyame agya nyame ɔba nyame susu kronkrodin mu amen. Mama yɛ no Shema Wani Riwa Sila Hallelujah Obama, Sister Esa, Adumakuna Siwadi Nipo. Thank
onyame a yɛne wonamane ne apem no wafena ɛkenkan ne nna no wonyame de afe baako akane mfie yɛn nyinaa ne ne bom de aseda sonko ma wo ɛnɛ da yɛda wase ne ɛpɛde wafena ɛbɔ wadom ahengua no ne adena bɛka yɛn nsa asomdwue mu onyame a woyɛ akwantufoɔ adamfo woama ne ntadeɛ nsuo ne ho woama ne nan ampem boba woama akwanhyia ne ɛsian bi a bɛsan no awurade ne ɛka nyinaa sɛ aseda ɛnka wo de na wayɛ ama no n'abusua nyinaa sɛ wobɛ ma bɛka yɛn nsa asomdwue mu deɛ ɛsrɛ ne sɛ wɔabrabɔ nkaeɛ wɔ kurodua mu ɛne awiase no ɛhyɛ wo nsa kosɛkosɛ sɛ ɔhaw bi da wɔn anim a sɛ amanneɛ bi da wɔn anim a sɛ nkwasɛɛ ne ɔsɛyɛ bi da wɔn anim a yɛtwitwa wɔ Jesus Christ ma ɛnsi wɔn yie si dɛ ɛsi wɔn kra yi ɛna wɔase de wɔka akoma ne ɛyi sɛ ɛni bɔ wɔ adwuma ɛnɛ dɛ nso so te wo ne hyia so ɛma yɛ nsrɛ ne adi da ɛma yɛ nsɛm ntɔ mpan da tɔmbo suo fa gu yɛn nsa ne mma so ɔyɛ mfiri adom nkɔ adom mu ne abrabɔ ne adansedie wɔname agya nyame ɔba na bɛsi so kɔnkɔ din mu amen ɛmo nhyira bebree yɛbɛsrɛ de abusua siesie mu na wabɛka yɛbɛfo no asɛm kakra ɛde akyerɛ na wie a na yɛde de aka akyerɛ so so atoa so
na akoma da adwuma no deɛ ɛnyɛ adeɛ a wɔbɛtumi ayɛ dodoɔ no anum adwuma a ɛwɔ akoma da hɔ ampa ɔpanin bɛn kumase na nyame yɛ n'adom ma wɔnya adwuma ɛwɔ mfanokye yaresabea baabi a yɛgye nnuro no ɔyɛ adwuma no kɔ ne mfie bebree na wɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛdane ne ho kakra nti ɔkɔpɛ ɛdan a ɛyɛ store ɛwɔ adum ɛtɔn mu nneɛma a ɛyɛ ɛda ho nneɛma na ɛhɔ ɛna ɔde bɛhyia a ɛwura bi a ne yɛfrɛ no yɛate bi wɔfiri kuro no afonto ɔne mmienu ka bɔ mu na yɛapɛ agye nso tɔn nneɛma wɔ akɛseɛ kwadaa ho nneɛma nti wɔn kɛ wɔte bambo sɛ wɔnkɔbɔ bra abɔ mu na abrabɔ mu no nkwadaa 6 apue mu mmaa 3 mmarima 3 kɛkyire no ɛna yɛfrɛ no ama adi wɔ akɔdeɛ a dodoɔ no afrɛ no ɛsa adomako na yɛwosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ ɛsa adomako no bɛnya ne mfie 3 pɛpɛɛpɛ da nyinaa ne maame no ne kɔ edum da koro deɛ ɔsɔre yɛ a ɔse ɛsa adomako ne ne nana mfie fie ɔne nana mfie fie ne maame kɔ ba a wansa me fi agya nkwadaa 6 ne wiase hɔ ama busua ne papa yi nanso ɔbɛyɛ ne bɛyi papa yi deɛ ɔyɛ a ka nsɛm bebree na ɔne abusua ka yɛfiri pa ho ɛhwɛ mmɔfra sɛdeɛ ɛbi abɛhwɛ nyantam ɛnokwasɛm a ɛwɔ mu no sɛ papa yi wɔhwɛ ne ma 6 nyinaa sukuu obiara kɔduru pɛmpɛnsoɔ a n'adwene ne n'ahoɔden kɔtiiɛ wɔn nyinaa nso no obiara setena ɛyɛ ma no a obi nna wɔn emu no na papa yi n'adwuma ne ne nsa sika nyinaa ɛkɔɔ fam na nkwadaa yi ka ne ti pa mo sɛ papa yɛ de yɛne wuli o sɛdeɛ wɔasi ahwɛ yɛ ano yɛsɛ afifire sɛ duru saa abere yɛ akoma to yɛ yɛn nso yɛbɛhwɛ wo ama ɔse wɔn hwɛ papa yi a na adeɛ wɔn mo sɛ kɛkyire a wɔwɔ ha yi afi biara ɔhyehyɛ nneɛma bi adaka mu na wɔde akɔ sɛ papa fadi bronya obrɛ so aba no bi na mfie ɛpem 2 ne donto yi nneɛma yɛakɔdu kɛkyire frɛ na yɛakɔgye nneɛma yɛ ama papa yi ɛde adi ne bronya bi a ɔfrɛ fie a ɛsɛ ɛdɛ deɛ papa amɛ ama ada yi a ɔse ne ho dodo no yɛsiesie mu a yɛde no kɔ ayasabu ɔsɛ mofa ma ne anene no kasa ɔde akasa mu a wasere ɛdɛ ntɔle ansa na wɔbɛbie na no no wakasa sibie di kae asa mode wo koraa a wobɛ no sena ɛwɔ pɛpɛi ne wotiati obiara kana sɛ ɛwo baabi a wɔte enti wɔde akasa mu ne ne papa kasae asema ne papa yi ka ne sɛ ɔwɔ mi ɔno so wɔde ne to ne ma no nyame bɔfoɔ yɛ bɔfo pa anka me afrɛ wo na anka me ne wadi bɔs ɛso ɔdi ankra mate sɛ yɛ sɛ ɔbɔ mfa yɛde wo kɔ yi bɔs nyɛ no nkra wiase nkra na me ne wɔ kɔ yi ɛkɔma me ne wo die twɛtwo na ama sɛ wo no baabi a yɛka ho asɛm wo ma me firi mu no meka nsɛm bebree nanso no baabi a yɛkɔkɔ asɛm tu onipa tra wɔ wuro hyeɛ na baabi a mɛdorɔ no ɛsa mɛtwe ne yie kɔma ne yie nti wiase da wo kɛɛkyene papa ne ne ba kasa a yɛ wɔ se wɔnye amɔmpa no kɔ yɛba papa yi so ɛde no kɔɔ yi ɔdi hɔ na ɔbusa sɛ na yɛ na mode bɛdere wɔ se kɔkɔɔ no kyɛ yaresabere a ɛna ne yɛde waba paano asasere sɛdeɛ ɛtɔ so mmienu da no ne wɔ sɛ awurade aha na mehyɛ m'abraba se kukuru bi aseɛ nyinaa no aha na mehyɛ aseɛ aha na awurade no na n'akyi ɛne onyam ka wɔ sorosoro baa no dwa ne ho ɛgya deɛ mu ɔno so adi wiase ɛne mmɔfra ne nanado paano ɔde wɔde da wɔ nanso yɛka ne sɛ deɛ akansɛ yi wɔwuro ka nipa hɔ wɔwuro de nipa na te wɔwuro de nipa na didi wɔde nipa na ɛkɔ ba
onipa nyi mfa soro ne owu ɛgya ɔmɛyɛ ya kɛkyerɛ ti na ɛde baabi a nante n'asoma ɛgbɛ kɛkyerɛ kan sɛ ɛno wo na wogya no wiase mu ɛnkɛnɛ anka no nyɛ tie sɛ mede wo kyerɛ ɔma no yɛ yie wɔ se ɛba wo na nie ɛna obɛni na ɛnyɛ ne saa adeɛ a ɛne ɛkɔ apɛɛbo bie no na ne ne tena mu na daakye ne berɛ so a bɔhwehwɛ a yɛ betena no papa yi a yɛka no asɛm wɔtena nyame fie roma ɔpere sɛ wɔde firi ne papa nkyɛ ɛgya ɔma wo nananom abusua wɔsɛm sɛ onipa ntua wɔ wura hyia nti yɛde biribi ɛka deɛ yɛka no sɛ awurade ɛmfa wɔ kra nsie ɛma yɛ na dabi yɛbɛhyia dabi MHB 831.
kyɛw na ɛbɛsɔre gyina hɔ ne sima yɛyɛ koo yɛde aseda ama Onyankopɔn wɔ yɛ papa Anthony Nyama Bodi nkwan abrabɔ ho enti ebɛyɛ koo ne akɔnɔ ne aseda ama Onyame ɛwɔ kwan dɛm Unamieja nimeomba Yesu Kristo. Amen. Afemebo ye papa ni di empresa. Ba ko bia mebo a ye be se enase enkenya nkopon enase enkenya nkopon. Opani Anthony Nyama Bodi. Onyame akoa Anthony Nyama Bodi. Yɛdɔfo yɛgye Anthony Nyama Bodi. Yɛma yɛma mpae. Onyame a wote ase daa ɛnɛ dɛ yɛnya ɔdɔfo a ɔnye wo hɔ no ho bio ɛnka yɛ. Yɛne no deɛ ani gyeɛ yɛdi dɛ berɛ a ɔne yɛn nsaneɛ ne yɛne ne bɔ mu tena ewiase mu. Seesi a wafrɛ no akɔ wo nkyɛn yɛbɛyɛ akoma so de aseda ma ɛsiane nkwa a wode maa no nti ɔdɔ a wonyaeɛ ɛne dwumadi a wodiiɛ ɛnɛ awia yi yɛkae yɛ papa Anthony Nyama Bodi fa ne kra sie wo nkyɛn na ma no daa mogye firi ne nnwuma a wɔyɛ ɔno asase yi so ofiri asetena mu kɔɔyɛ mmerɛ kakra atwa mu deɛ nanso yɛda so kae asetena pa a ɔne yɛtena no yie yɛkɔma so ha hwehwɛ abrɛwɔ ne no nso atedeɛ nanso anigyeɛ ɛne anigyina nkwa kyɛnwa no deɛ emu ɛntumi ɛntete na anisuo ne emu seesei yɛde nsuo biara a ɔyɛ akyɛ na daa yɛkae ne bɛna apam kɛseɛ yɛde aseda ɛna kae no yɛhyira Onyankopɔn din ɛna wasesese ɔne wote na ɔne wo di hene wode ne dɔ ɛne ne nhyira atwa mu ahyia sɛ adansefo mu no kum na yɛn nyinaa yɛbom ɛde aseda ɛne ayɛyie ɛma wo deɛ ɛsɛ sɛ ma yɛ a yɛaka ahyia nso ɛmfa didi ntiatia nanam mu yɛnante yɛhu akɔyɛ biaa woyɔ ɛde ma yɛn kyekye abusuafoɔ werɛ pɛpiwade ase nsuo na hyɛ wɔ ne wɔntumi nyina deɛ abɛya no nkwatenten apɔden asomdwoeɛ ɛne yɛsrɛ bɛma abusua no Onyame agya na bɛba na bɛsusu nkonkɔdeɛ. Amen. Awurade ɔte mfa nkyɛ bɔn no Awurade ma nabasa no ɛnyɛ kɛseɛ ɛwɔ so Awurade nhyɛ wɔ ne ɛne pa a wɔde dua yɛ papa ɔma bi ɛtohyɛ so Awurade ma mo ne mo mfia nkwa na ɛmene ɔma mo yie ɛnyɛ fɛ in the name of Jesus Christ and Amen. Amen. You the last time that you give me the words. The last time
Àwọn nso a ɛdada yi ɔtɔ bi tuma kyerɛ saka àwọn nso a ɛdada yi wɔn bɛ gya ayi nua ba soso wɔn a ɛyɛ nhyira mu yɛ pɔn na mo kɔ a wɔde ɛfa mo kɔ ɛsɔndeɛ amen. Sɛ wɔn ma ne nso deɛ a ɛgya ɛbɛba abɛgyina ɛso mɛgyina asɔretuo no nyinaa na ɛno ɛde kɔn mu adeɛ ɛde ɛn sɛ deɛ ɔte hyɛ ayɛ yɛ wasa yɛ wasa ɛyɛ ɛsa ɔde kɔ akɔkɔ ɛti gyina asɔre nyinaa na ɛde sɛ abɔ ɛkɔ sɛ ɔfa ɛti ɛso wo nua fɛɛfo ɛde nkɔkɔ ɛde ba wo sɛ ɛde ɛkɔ fa wɔn mu nsuo ɛwɔ ɛgya no ɔman sɛ yɛsɛ sɛ de baafo no siesie ho na maba yɛ mmerɛ a yɛbɛgyegye envelopes sɛ de baafo no siesie Nice thinking. Your sister said the woman, a young class, your Western class, your CFP and your man are somewhat to you. And see everybody, you have to show the family of God. They have Amen. The dealing to them glass. The person may come to be sure, sir. They go pa, they tawachi. It's a baby yana, our name is so. It's a Jinaha, the brother, enemy who never push Yaka Treva. It is a change nonsense, a paper news. It's your water. Well,
Yɛne abɛɛsta no gyina adɔfo a wɔde no nyinaa ɛno ɛde ɛwɔ mmiɛnsa yi ɛde ɛma wo. Wɔn nuanom wɔ adɔfo no mo nse no akeka wɔn nsa ase sɛ ɔde boa wo ɛwɔ gya a atɔɔfo no. Ɛyie kɛse a akɔkɔyɛ yɛ na ate ka so. Ɛne na adɔfo no akɔ wɔn nsa ɛwɔ ɛwɔ. Sɛ adeɛ kyɛ na yɛ ɔnamfo wɔn nuanom wɔ adɔfo no ɛna de saa ɛwɔ ɛde ɛboa wo sɛ fata wɔ so. Saya gyina ha bio gyina yɛn nuabɛrima fosu abɛma ho ɛne ne minista no ɛde aseda kɛseɛ ɛde ma abɔ adeɛ na ɛbɛtɔ no sɛ nwura ase mu no ɔto ne nsa afrɛ agya na wodi hɔ akyi ɔdɔ ama biribiara ɛyɛ asomdwe no na yie ne biribiara no na ɛnɛ deɛ yɛ a yɛnkora agya akyi korakora no Awurade adom ama na wia bi abɔ ama yɛn na wama dwumadi no nyinaa ɛba ewie yɛn asomdwe mu yɛde aseda kɛseɛ ɛma ɔtwa bi abɔ n'akokɔ aseda ɛtɔ so mmienu yɛde ma yɛn sɔfopanin ɛne ne mpanimfoɔ ɛne asafomma nyinaa ɔmmerɛ a yɛ papa ɛtɔɔ fam ne mma nyinaa yɛkyi abiri a abiri nyinaa moka yɛn ho ɛwɔ nkɔmmɔdie ne mmakrado mu awerɛkyekye no moaka yɛn ho ɛbɔ abɛsi ɛnɛ de yɛda adɔfo no nyinaa ase mo a mofiri deɛ ameyɛ a mɔbaeɛ yɛda mo nyinaa ase sɛ motumi totɔɔ ɛkwan so na mababɛboa mo dwumadie nyinaa ɛkɔ awieɛ sɛ yɛka sɛ yɛbɛbɔ din a yɛwerɛ bɛfi binom asa na akɔfa asa no nti yɛgyina abusua nyinaa na ɛwɔ aseda kɛseɛ ne titi ɛne kɔɛfoɔ ma awerɛkyekyeɛ sɛ sonko a mode ma yɛ nuabɛɛ sɛ ɔda wase bebree yɛda adɔfo no nyinaa ase sɛdeɛ dɛ ne yɛka no sɛ adeɛ kye a na sɛ ala abɔ na yɛsɔre a ɛfi so adɔmakɔ ɛne n'abusua ɛna ɛda adɔfo no nyinaa ase amen. Rise it. Yɛde sumi nyinaa bɛbɛ wie wɔbra yɛto yɛ Methodism 444 the first and the last stanzas. Beloved, since we have found Bible a burial, no man yet is one. I rather tell you what you're not more. I rather not pass a neck and say also. I rather to have no offense see the baby so the sign, but to go, and yet I rather come to work. I rather my year and very much more better. There's a show up here with you so fast. I rather Asia actually a year to have here with some for the Apostle. Mo abẹ kama no ẹwàdí náà yẹn nhyia fún mi. Afei yẹn asa kan yẹn ẹwàdí ẹsùn fún adó ẹnkó pa ẹwàdí sunsun fún ọgbà ẹnfa ẹni yẹn nsa ẹnkẹ nkyẹn ẹbẹ ẹni yẹn. Amen. Ẹwàdí ẹnna ọtí.